Nkyia kɛseɛ nkɔ mfa mma obi bia da ne da nyinaa ɔhwɛ Emergency Ghana TV. Ebusua, yɛse papayɛ asa. Obi bɛbisa me sɛ adɛn nti na meka saa. Yɛn nua baa bi anaasɛ yɛn maame de n'asɛm abɛdan MFK wɔ Lawson TV. Na asɛm a ɔde baeɛ ne sɛ obi na ɛbaa ne nkyɛn na ɔkaa sɛ me nua boa me na agya menkɔgye besia meba abɛyɛ ayie menni sika a mede bɛyɛ ayie ɛna yɛ maame yi boa no. Afei deɛ maame no ayɛ n'adwene sɛ sika no ɔntua no nnɛ ɔntua no ɔkyena. Ɛno nti yɛnsɛ mmerɛ no, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no na yɛntie mu nsɛm. Ɛsiane sɛ asɛm a yɛ maame ne yɛ maame no di no, ɛmfa kwan mu. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wode wo comment nso aba comment section no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ video no. Sɛ wahu sɛdeɛ na oduyɛfoɔ kasa, mesrɛ wo a kentene wo ho na message sɛ ɛba nyina obiara sɛ ɔnte wo kasa no na yɛhu sɛ w'ani abere sɛ yɛbɛgye yɛ funu sɛ yɛgye yɛ sika. Ma wo nne so na yɛntie wo, mpakyɛw toa so ma me. Nti mepaakyɛw na mede no kɔɔ me maame no hɔ na maame no yɛ sɛ Akua sɛ ɔde adwuma no bɛma wo deɛ a bra bɛgye sika no bi yɛ dɛn ma no nti mene no nyinaa kɔɔ me maame no hɔ ɛma me maame no ne no kasae ɛma yɛde sika no maa no 20,000 ɛma no de kɔyɛɛ ne dwumadie no nti ɛfa yɛn mu deɛ no deɛ ɔwieɛ no ɔtumi tuaa ne nyinaa ma ne kaa ɛka ne sika no Nti ka ne sika no ɔmaa yɛn mu 55,000. Ɛfiri hɔ yɛannya no biom. Wofrɛ no a na asa ayɛ adidi atɛm nko ara. Wofrɛ no a na wahyɛ wo den. Nti ɛmaa me maame no bɛsɔɔ asɛm no mu sɛ ɔno ara bɛhwɛ na wagye ne sika. Nti afei me maame no nso gyeeɛ na ayɛ nnaadaa. Ɔhyɛ no bosome, naawɔtwe mmienu. Afei me maame hwɛ ne kasa na ɛrekɔ no a na ɔsɛ Akua nyɛ dɛn? Ɔbaa no ɔnyɛ n'adwene sɛ ɔbɛtua sika no. Nti metie Lawson. Ɛbɛyɛ afa no kɔ. Seesei nso yɛnhu baabi a wɔte. Baabi a wɔteɛ no, wɔatu afiri hɔ. Nti yɛnnim n'akyiri akwan baabi a. Ɛne sɛ mede ba abɛdan mo no. Ɔbaa pa, mpakyɛ wo din nyinaa de sɛn? Mpakyɛ yɛfrɛ me Akua Dankwa. Akua Dankwa. Mepakyɛ. Ɛna woman no a ɔde wo ka no nso de sɛn? Ɔde Patricia Baa. Patricia. Ɛbaa no sɛn na wo ne Patricia nyaa nkutahodie a wotumi nyaa saa gyidie no kɔkɔgyee besea no maa no? Mepakyɛ deɛ ɛbaeɛ nyinaa ne sɛ wɔbaeɛ no, Ɛna nkɔmmɔdidie mu no ara, nti soro no ɔsii kyerɛ ne efie no a na wɔrekɔ mu no, na sɛ me wɔfa ware fie hɔ. Nti maame frɛɛ me wɔfa yere no, ɛna ɔsoo Akua ɛyɛ nokorɛ, ɛyɛ wɔfa awu, na ɛyɛ da sei na yɛbɛyi no. Nti ɛna ɛmaa menyaa ne mu gyidie sɛ efie hɔ deɛ ɛnyɛ fi bɔne. Ɛnyɛ fi bɔne. Na kyerɛ sɛ wo ne deɛ ɔbaa wo hɔ sɛ nka kɔdeda funu no ma no. Na efunu no sika no, na ɔkuta sika anaasɛ besea no a Wodii n'anim kɔbɔɔ yɛn ɛnoaa bi na oyi de tuaa efunu deda ne sika no. Okay, ɔdii kan yɛ deposit. Okay. Ansa na yɛkɔgyee wei sei no, ɛna ɔde. Na sɛ wo funu no deɛ ne deɛ, ɔdii kan tua kakra too hɔ. Nti akyire yi a mogyee 20,000 na ɔtee ɛno no bi de maa wo. Fa sɛ yɛwiee adwuma no. Ɛyi, okay. Nhyehyɛeɛ bɛn na ne ne kɔ faa besea no ho? Mepakyɛw, nhyehyɛeɛ a me maame ne ne kɔ ka kyerɛɛ no sɛ, Awurade adom na owie biribiara a, ɛbena da na ɔde ne sika abrɛ maa no gye tom. Ɛyɛ sɛ yie deɛ yɛwie Memeneda, Kwasiada, Dwoada ne yɛbu akonta. Na ɔyɛ sɛ Dwoada no adeɛ bɛsa. Adeɛ bɛsa nti no nka ɛbena da. Ɛnna adɛn na Dwoada no mo a moankɔtena akontamuo no ase ankɔgye mo sika? Dwoada no yɛkɔɔ hɔ. Nti yɛwieeɛ no, na ase toobee toobee ɛbɛm sikasɛm no. Mente me ho ase kakra ba. Ada yie no ɔmo bɔɔ ka anaa? Ɔmo bɔɔ ka according to abusua no asɛ ɔbaa no a ɔbaa me hɔ no sister part no ɛsɛ ɔne kunani no ne ɛma no nyaa akasakasa fiada no anwummerɛ no nti ɛmaa wɔkyee ɛma no bi tuum. Ah sister part yi a ɔde wo ka yi na sɛ bɛɛma no owu yɛ ne wɔfa no ɔwɔ yere ɛne mma ɛna ɔno ne ne ɔmo nya akasakasa kyee papa ne mma ɛtoo mu ɛyie na ɔno n'agye asi ne serɛ so a wɔgye ayɛ ayie no ɔsan akɔ kye papa ne mma too mu okay. Nti ɛna ɛmaa ɛde ka yɛɛ dɛn ɛbaeɛ. Na wakɔ abusua no hɔ. Makɔ abusua no nti hɔ no ɔmo soom sɛ ɔmo bɛtua ɛma Ɛma no atua ma sister Pat ɔmu sɛ ɔde ayɛ dɛn abrɛ me nti ne yɛn ntene nka biom na me san kɔɔ efie hɔ nti me kɔɔ na me se ante na na still na sister Pat ɔs ɛyɛ akua sika no de ɔmo de ama no dadaada ama ɔno abɛka akyerɛ sɛ ɔde abrɛ o na me se daabi Ah. nti ante na na no frɛ na Na sɛ wamfa. abusua no de sika no ama sister Pat. Mepakyɛ A ne wɔfa ayie no koraa, nyɛ ɔno ara ne bɔtɔm sika na anka ɔde ba abɛtua ka no. Abusua de ama no sɛ ɔmfa mmrɛ mo, ɛna wamfa sika no amma. Adi sɛn? Mefa no sɛ 8 months ni. Wofrɛ no a deɛn na ɔka? Wofrɛ no atem die nko ara na ɔyɛ mu recording nti sɛ ɔblɔke me line. Recording sɛ sɛn? Ɔyɛ recording. di atɛm. Wowɔ recording no bi wɔ phone so? Mepakyɛw tena ase. Producer bɛgye ne phone no na mompɛ recording no bi na yɛmfa nyɛ adanseɛ hu sɛ ɔfrɛ sister Pat a ɛyɛ atɛnnie ne kasa bebree. Me mennim deɛ ɛbɛsi ama obi ɛbɛdi w'anim akɔ akɔpɛ besea de ama wayɛ ayie. Ayie deɛ, deɛ menim ne sɛ yɛyɛ ayie wie na sɛ ɛka ba a, abusua wei si m'asom mɛtua sei, wei si m'asom mɛtua sei. Na nipa yi a wɔfiri mu yi, wɔfa yi, ne mma wɔ hɔ, ne yere wɔ hɔ, nti deɛn nti na wɔfa ase wowo mmom ɛna wokɔdi anim akɔ akɔgye saa ɛka wei de ato wo ho so, yɛde sika no ama wo nso a, sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ yɛde maa woɔ, sɛ ɛnyɛ nokorɛ, obiara nnim. Ɔbɛgye bosea ɔno nko ara na ɛbae. Adɛn ntia? Because ayie no deɛ ɛyɛ abusua ɛna abusua biara ɛyɛ ayie a yɛte funeral committee enti committee foɔ na ɛka bom kɔgye bosea adɛn nti na ɔno nko ara na ɛbae? Ɔno nko ara na ɛbae nti. Me deɛ ma me misa wo sɛ wo deɛ ɔde da funu enti ɛba no ayie ho asɛm a wonim deɛ meka yi ɛwɔ mu anaasɛ ɛnim? Ɛwɔ mu deɛ. Sɛ yɛyɛ ayie a yɛte committee nti adɛn nti na ɔno nko ara na ɛbae? Masa sɛ ɔsate baa me hɔ na ɔno nko ara. Nti na ɔsɛ nka bisa ne sɛ na committee members no wɔ yi. Sɛ nti masa me ne ne kasaeɛ na efi kuro mu no ɛna maa me frɛ. Gyidie. Hmm, me frɛ me wɔ fa yere no a ɔno nso ɛkaa sɛ ɔyɛ nokorɛ na wɔn wɔ fɛ awu no na asɛ efi ɔno so no yɛkɔɔ mu no asɛ basabasa biara ni hɔ nti maa me nyaa Gyidie wɔ hɔ maa no, ɛmaa ne, ɛmaa me dii n'anim kɔɔ me maame hɔ kɔgye maa. Gyidie o abusua gyidie ɛna sister yi de yɛɛyɛ a seesei ɛho aba asɛm yi nti momma yɛmpɛ audios no bi na yɛntie ne yɛnhwɛ sɛ ɛyɛ ampa sɛ na ɔdidi wa ɛdeɛn asɛm na ɛyɛ a na ɔka kyerɛ wo? Mfa no sɛ atemmudeɛ no ankasa no, yɛkɔɔ paako so hɔ no, ɔhemaa bi frɛɛ no. Ɛhɔ na ɔdii m'atɛm wɔ ɔhemaa no fon no so paa. Ɛma ɔhemaa no yɛɛ sɛ Menkɔbɔ no dua, na me so me deɛ, Sɛ memmɔ ɔne no wo dua. ka nti na ɔredi Sɛ. wo atɛm anaa sɛ deɛ nti a, meba audio bio a ma menhwɛ sɛ ɛyɛ bi a. Sister Akua, good afternoon. Ɛte sɛn? Sister, mamma wo fie ammɛto wo bɔtɔ mu o. Mammɛdaadaa wo annye wo sika o. Ɛyɛ bosea na mebɛbɔeɛ. Mefaa w'adwuma. Sɛ woate aseɛ? Mefaa w'adwuma, me ne wo ka maa nteaseɛ yɛɛ adwuma. Ɛka a na mede wo, adwuma a mefaeɛ, metuaa wo ka. Metuaa wo sika, almost 69, 69, metuae. Plus 55. Aka wo balance na ɛwɔ me hɔ. Me mɛfrɔd wo, mɛbɔ wo korɔno. Adwuma no nso, wokɔ, wobɛyɛeɛ no, meyɛ nyinaa, me ne wo na ɛwɔ hɔ. Hwɛ dakorɛhyɛ fuu a sister wobɛbɔ maa me. Me, me na mempɛ sɛ mɛkasa o, meka, ɛnnɛ na meka nokorɛ akyerɛ wo. Hwɛ da Croatia a wosomaa nnipa maa ne bɛbɔ maa me. Yɛwɔ yie no ase nyinaa na wɔn redi m'atɛm. But manka hwee, matua wo ka, aka balance wɔ me ne wo ntam. Woma me so a na ade me nam ha, woma me so a, sister, wonnim nyansa, meka akyerɛ wo nnɛ. Wagyi me papapapapapa. Obi a me wama me so de makɔgyina court. Tumi bɛn na wowɔ a wosae court ho asan aba me fie? Mebisa wo. Abere a nyɛ court na asoma wo. Wonnim nyansa. Tumi bɛn na wowɔ a wosae court ho aba me fie abɛka kyerɛ m'abusuafoɔ sɛ wokɔbɔ me dua? Woyɛ aboa paa wate. Na wonim sɛ wobɔ me dua na ade me kɔɔ kɔɔto no. Wohu sɛ wɔagye me. Wonim sɛ wobɛbɔ me dua ɛna womaa me so de me kɔɔ kɔɔto no. Sista, wowɔ kɔka kyerɛ m'abusuafoɔ sɛ wobɔ me dua ɛde me mmaa da ase meka akyerɛ wo sika no deɛ aka no mentua ne nnɛ mentua ne kyena fa me kɔ baabi a ade me bɛkɔ. Sɛ ɔso kɔbɔ me dua nti kɔkɔbɔ na bɔ mpaeɛ sɛ wobɔ dua no nso ɛbɛnya me. Tie twii na meka kyerɛ no bɔ mpaeɛ Sɛ wobɔ dua no a, wobɛte sɛ nyame. Me, wobɛbɔ me me dua. Aboa. Dua no wobɔ a, ɛbɛdan aba wo ne wo mma so. Kwasi asɛm akɔ akɔ. Wode me akɔ court awie. Mate. Tumi bɛn na wowɔ sɛ woba me fie ɛbɛtretee me? Anaa kɔɔtofoɔ no na ɛsomaa wo sɛ wode me aba wie deɛ asan abra me fie bɛbɔ me dua? Nkra a wokɔkaa no fie hɔ no, mate. Yɛse wo se wobɛbɔ me dua de me mma adanse. Nti Akua yi, meka asi w'anim sɛ sika no deɛ aka no, menni bi. Aane, adwuma no a meyɛeɛ no, mabɔ ka, nti menni bi. Nti koko bɔ me dua. Masan maka akyerɛ wo ara no, mmisa me sika one cedi na mentua nnɛ ntua kyena. Gye sɛ wobɔ me dua ma dua no nya me. Na before sɛ wobɛbɔ dua no nso no, sika a mede abrɛ wo nyinaa, fa ne nyinaa brɛ me ansa. Sɛ wonim duabɔ aso a, ase a, Woyɛ aboa dwan wate. Kurasini baa. Eii ɔbaa pa mepakyɛw sika no meba ɔbaa ɔbaa tie me wɔ ha na deɛ mehia na mebisa wo mepakyɛw paa dekoro decoration na ɔkaa sɛ tantan na ɛna ɛyɛ ɔyaa kyɛ sɛ ɛtwa wo nsono mu a ɔsɛ wɔ market mɛba hɔ nom na ɔkaa biribi sɛ Me mede kɔyɛɛ adwuma. Wode maa no sɛ ɔmfa nkɔyɛ ayie anaa sɛ ɔde kɔyɛ adwuma? Mepakyɛw, ayie na Ayie na ɔbɛgyee. ɔbɛgyeeɛ. Mepakyɛw. Ɛna ɔse wabɔ ka na sɛ woabɛgye besea wɔ me hɔ de akɔyɛ ayie na sɛ ka ba a, ɛwɔ sɛ me me sika ka mu. Ɛwɔ sɛ me sika ka mu. Na wode obi ka, ɔse wode no kɔɔ court. Mepakyɛw, ɛbaa saa na sɛ na yɛnhu no akyiri akwan, ɛna yɛkyee no. Nti court no a, baabi a na ɔteɛ no, Obi mae direction maa yɛkɔhuu hɔ. Nti yɛsan kɔhuu hɔ no a yɛkɔ servoo no no, wansi court hɔ biom. Ɛma court san maa order ma yɛ serve serve no wɔ WhatsApp ne nyinaa wansi hɔ. Nti yɛsan kɔɔeɛ no na sɛ wasan atu afiri hɔ. Nti na court frɛ a na wɔmma, wansi court dan mu hɔ biom. Ɛna ɛyɛɛ dɛn? Ɛna court buu asɛm no maa yɛn. Nti court no buaa no sɛn? Kɔɔto no buaa no sɛ, Because mahu Ɛsɛ sɛ yɛhu. court eh, document no ɛda TV no so. Wɔse entry of judgement na ɛsɛ court no abu asɛm no. Court no abu Nti ɛsɛ asɛm. ne judgement wei no aba abɛyɛ public document a yɛtumi di ho nkɔmmɔ. Mepa Nti kyɛw. mepa kyɛw court no buaa asɛm no, deɛn na wɔn kaa wɔ atemmuo no mu? Deɛ wɔn kae sɛ sei no yɛnhu baabi a maame no wɔ nti mɛtumi de no akɔ baabi a mefiri sɛ me nsa bɛka no. Nti mmerɛ a meba ha mekɔɔ Register no hɔ. Ɛno ne kɛka no register no yɛ sɛ menfa mmra nti meba no sɛ ha no ɔmu nnya nkyerɛmu bi a menfa ne number Kyerɛ sɛ court ɛma no registrar no register mpakyɛw ɔno ara na ɛkaa sɛ sɛ woba na sɛ biribi hwehwe yɛaso a Ɛhɛn menfa yɛmfrɛ no. mpakyɛw ne Mepakyɛw number. momfrɛ eh, sister Pat a wɔde ka no nto ahoma no so mma me. Na deɛ nti a wayɛ audio de ama sister yi, dabɛn na ɔyɛɛ saa audio no maa wo sɛ Audio ɔntua? no ɔyɛ no January no mu hɔ. N'ano January yi a ɛtwaa mu yi Mepakyɛw. ɛna ɔyɛɛ audio maa wo sɛ wo sika no ɔntua no nnɛ. Ntua no kyena, baabi a wopɛ biara fa no kɔ. Wode no kɔɔ kɔɔto nso so a, kɔɔto frɛɛ no, wankɔ. Enti mobuu asɛm no wiei no, ɔno ankasa ne nsa aka judgement no bi? Ne nsa aka. Kwan bɛn na ɛfaa so? Wɔn sɛnde no WhatsApp. Ɛde maa no. Ɛde maa no. Sɛ na baabi a na ɛnu sɛ ɔteɛ no, ɔtu firi hɔ no. Enti kɔɔto no buaa asɛm no da bɛn? Kɔɔto no buaa no December no mu. December. Last year no. Eti after December na ebuaeɛ no na January ɔsan yɛɛ saa audio wei de maa wo. Mente aseɛ. Wei deɛ yɛ kani ɛden paa. Ɔse deko fon a woyɛ maa no. Decoration ebi wɔ phone so. Ebi wɔ me phone so. Deɛ woyɛ maa no ɛwɔ ɔno n'ayie no ase no. Deɛ meyɛ maa no deɛ ɛni me phone. Ɛno no bi na mepɛ na other ones deɛ sɛ bi adwuma foforɔ. Deɛ yɛ maa no no ebi wɔ so. Eti Saa hwehwɛ. deko no bi ɔmbɔ no bi wɔ so. Hwehwɛ saa deko no bi ma me na momfrɛ sister no. Mewɔ ne audio wɔ ha sei. Wɔne producer kasa anɔpa yi. Mommɔ mmɔden na monya no. Hmm. Mese sɛ wɔsesa ne sika na ɔndu anaa meboa ɛna yɛ nokorɛ nso sɛ ɔde adeɛ no maa yɛn na yɛde yɛ ayi meboa. Mhm, saa na ɛteɛ. Me me deɛ mensan wofrɛ me nam so biribi anim hɔ deɛ ɛna ɛgya bɛyɛ nkurobɔ anaa. Oh, sɛ ɛsɛ ɔno bɛka yɛ no ɛsɛ yɛ no yɛtie ɔno nso yɛntie wo nso a. Deɛ ɔka yɛ no nyinaa yɛ nokorɛ nyɛ Okay, ntorɔ. ɛnokorɛ deɛ a ɔda roma wo deɛ yɛne wo bɛkasa na ɔma no ehu a bosom bi aba bɛtua sɛdeɛ wɔka no no ɛnɛ yɛ wo nhyehyɛeɛ. Wo deɛ yɛbɛfrɛ wo na yɛyɛ saa nhyehyɛeɛ no wae. Meda ase. Dɛn? Mese sɛ wɔsesa ne sika na ɔndu anaa meboa ɛna yɛ nokorɛ nso sɛ ɔde adeɛ no maa yɛn na yɛde yɛ ayi meboa. Mhm, saa na ɛteɛ. Me me deɛ mensan wofrɛ me nam so biribi anim hɔ deɛ ɛna ɛgya bɛyɛ nkurobɔ anaa. Oh, sɛ ɛsɛ ɔno bɛka yɛ no ɛsɛ yɛ no yɛtie ɔno nso yɛntie wo nso a. Deɛ ɔka yɛ no nyinaa yɛ nokorɛ nyɛ Okay, ntorɔ. ɛnokorɛ deɛ a ɔda roma wo deɛ. All right, Sister Pat, good morning. Good morning. Mepakyɛ ɔpon bɔkɔɔ deɛ. Bɔkɔɔ. Mepakyɛ wonim sister bi a yɛfrɛ no Akua Dankwa? Ae menim no. Mepakyɛ wonim no ɔkwan bɛn so? Na amaneɛ bɛn na wabɛbɔ akyerɛ mo? Ae wabɔ me amaneɛ but wo wose wonim no nti wo na mebisa kwan a wonim no ansa na maba n'amaneɛ no so. Ae mefaa no adwuma. Ɔdeda ɔyɛ dakorehyɛn ayie ho nneɛma. Ɛno na ɛmaa mede huu no. Mepakyɛw, wuhyiaa no no, wode too n'anim sɛ ayie no a wokɔeɛ no, wopɛ besea ma no dii w'anim kɔgyee besea 20,000 de ma woyɛɛ w'ayie no? Ɔno na mefaa no. Ɔno na ɛyɛɛ me biribiara. Ɛnna ɔno nso maa metee aseɛ sɛ, sɛ ɔno bɛyɛ biribiara ama me deɛ a, ɔbɛma me bosea de ayɛ ayie no deɛ a, gye sɛ ɔno na ɛyɛ me biribiara ma me, ɛfiri sɛ wɔnyɛ wɔn adwuma no saa. Ɛnna me nso, saa bere no a mihia mmoa no, na mewɔ ahohiahia mu. Me ne no ka maa nteaseɛ yɛɛ adwuma. Ɛna ɔpɛɛ bosea de maa me na ɔno ara nso san faa adwuma no ho ka nyinaa. Enti me ne no na ɛyɛɛ adwuma no. Ok, nti sister Pat, besea no a wobɔɔeɛ no, nhyehyɛeɛ bɛn na ane no yɛɛ wɔ bosea no ho? Time bɛn na ade maa no sɛ wobɛtua sika no? Me ne no yɛɛ nhyehyɛeɛ sɛ, me ne no yɛɛ, deɛn a? Me ne no yɛɛ nhyehyɛeɛ, ayie deɛ sɛ woyɛ wie a, Adwoada, akyɛrɛ Adwoada, Benada na woatua nipa korɔ ka, anaa meboa? Ae, saa na ɛteɛ. Saa na me ne no kaeɛ. Ayie no nso meyɛ no, ɔte mu firi Fiada bɛsi Dwoada ne ne Benada. Ayie no a meyɛeɛ no, mebɔɔ ka. Ɔno ara te mu bi. Meyɛɛ ayie no fi Fiada kɔsi Memenda nyinaa, me, me ne no na ɛwɔ hɔ. Ayie no kɔ a ɛkɔeɛ nyinaa, wɔhuiɛ. Mewieeɛ, agorɔ a mefaeɛ ne, hello. Ɔbaa pa, metie wo paa. Agorɔ a mefaeɛ ne sika, nneɛma a megyeeɛ nyinaa, metuaa ne ka. Enti berɛ a ɛka no baeɛ no, ɔte mu bi, ɛnna metuaa sika no bi maa no. Enti deɛ ɛkaeɛ no, ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Sista, wo ara wonim sɛ ɛka aba, enti nya aboterɛ ma mɛko ka no, ɛnyɛ hwee. Ɛnna wose, Yoo. Enti mpakyɛ ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔbɛko ka no a ɔkaa yoo no, bosome sɛn nie? Oh, ɛno deɛ sɛ ɛba ɛ, ɛfa no sɛ bosome nwɔtwe koraa anaa bosome nsia mu Nti ɛ. ɔbaa pa, woakɔ akɔfa obi ne Madam, no ayɛ adwuma. madam, madam, ma menka asɛm nkyerɛ wo. Anɔpa, wo sika aba abɛdi me hɔ. Matua bi ama wo, megu so a meretua. Menka nkyerɛɛ wo sɛ sika no mentua sika nso ammɛgye ankɔyɛ adwuma o. Ɔbaa woaka akyerɛ no sɛ wontua. Memmɔ saa audio no nkyerɛ wo. Ae, ɛhɔ no deɛ, deɛ maa me, na sɛ mo, moyɛ program nyinaa mete ho metie. Enti memmɔ saa audio no nkyerɛ wo. Aha, menni no ɛ, mese, deɛ audio no a meyɛ maa no no deɛ, me ara na meyɛ maa no, sɛ mobɔ nyinaa, me, mete TV ho a metie. Me ara na meyɛ maa no, na obi a me mede wo ka na matua sika no bi a megu so a meretua no woama me so sɛ worekɔbɔ me dua. Na worekɔbɔ me dua deɛ a woresan bɛdan me ka yɛ dɛn? Ɔbaa, deɛ woreka yi, sɛ wokɔgye besea de yɛ ayie, na sɛ ɛka ba ayie no ase a, nipa a wobɔɔ no bosea deɛ, ɔno na ɛte ka no. Woatie ne deɛ. Anɔpa mo Daabi, wo frɛ na me. merebisa wo, seesei a wo question a merebisa woɔ no. Mepakyɛw ma menkasa madam. Wo nso ma menkasa madam, wode ka atua, ma menkasa bi. Deɛ merebisa wo ne sɛ, woakɔ akɔgye besea de ayɛ ayie, woyɛɛ ayie no wieeɛ no, ɛka aba, abusua sɛ wɔde sika no ama wo, ɛyɛ ampa anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ? Abusua hwan na ɛsɛ ɔde, busuani kɔ no a wɔse ɔde sika ama me no, kɔ no ɔnkɔ no hɔ. Adɛn nti na ɔnkɔ no? Busuani koraa ma gye sika wɔ ne hɔ. Na obi a wode ka, ɛka ni yɛ den paa o. Nka ɛyɛ kasadɛ, ɔbaa pa, ɛyɛ kasadɛ. Woakɔ akɔgye obi sika de akɔyɛ ayie. Sɛ ɛka aba ayie no ho a, ɔno deɛ fa ne ho bɛn? Mese ɛyɛ ka ni yɛ den paa. Kɔɔto frɛ wo kɔe. Sɛ wo wode wode ɛɛ wɔde abrɛ mo. Ante kɔɔto frɛɛ wo no wo kɔɔe. Oh kɔɔto afrɛ me me gye too mu sɛ mede ne ka. Ɛna me se wo kɔɔe wo kɔɔ kɔɔto hɔ. Mɛtua ka no ama no na mɛtua ka no ama no a na wo ma me so na wo ka kyerɛ me sɛ ɔkɔ bɔ me dua a. Ante me se ante e kɔɔto frɛɛ wo no wo kɔɔe. Sɛsɛ madam ei wɔde asɛm no abrɛ mo awie anɔpa man no frɛ me no. Na mennim sɛ wɔafrɛ wo awie na moma de wo abɛto TV so deɛ a, ɛsɛ ɛdeɛn asɛm na mereka kyerɛ mo bio? Ɛna mebisa wo no, wɔde n'asɛm aba, ɛsɛ wo nso wokyerɛ wo deɛ mu, nti nya aboterɛ na kyerɛ mu. Wokɔ kɔgye sika de yɛ ayie, ɛyɛ besea, ɔbaa pa, ɛyɛ besea. Enti woyɛ ayie wie na sɛ ɛka ba a, nipa no a wogye no abosea no deɛ, ɛnyɛ ɔna abɔ ka o, wo na wayɛ w'ayie abɔ wo ka. Wokaa sɛ wobɛtua agya bi? Ne ka nyina mentuae anaa? Daabi, wokaa sɛ wobɛtua agya bi anaa? Oh, na sɛ ka na ɛka na aba, nti wotoa na asɛm ba na sɛ ka ba a, ɛno ɛdeɛ nti na yɛfrɛ no ka? Me me deɛ mesuro ka paa, nti sɛ wode me me bɛyɛ example a, meka akyerɛ wo, Auntie Patricia Baa, me deɛ mesuro ka paa, nti mede obi ka a, meyɛ ma no mmerɛmmerɛmmerɛ, menyɛ neɛden nkyerɛ nipa korɔ. Ae, menyɛ neɛden nkyerɛ nipa korɔ, nti wode obi ka na sɛ nipa no afrɛ wo a, ɛyɛ kasadɛ. Ebia mewɔ gyidie sɛ mede ka. Ayi sesa frɛ no to so ma me. Ebia ɛyɛ ampa sɛ mede ka na momma me time na mentua. Ba yɛfrɛ w'ani dendendenden deɛ ɛse saa na yɛde ko ka. Saa na yɛde ko ka. Kɔɔto frɛ wo, woankɔ. Wasan yɛ audio, ma memmɔ wo audio no nkyerɛ wo. Sɛ wo nso wotie dwumadie no, ma memmɔ wo audio no a woyɛ maa no no nkyerɛ wo. Ayi sɛ ɛno ne deɛ wei a. Sister Kuya, good afternoon. Ɛte sɛn? Sister. Auntie madam. Mama me anɔpa ama me ne mo akasa na mo antie me deɛ bi na wɔma me so akɔte TV so a woba menka deɛ sɛ mo kyerɛ sɛ ɛka dendene ɛde asɛ na nka menka biem. Ɛka ni ɛden paa. Wei deɛ ɔkafoɔ didi suban paa o. Ae wei na wo. Wontee bi da anaa? Mentee bi da. Wontee bi da sɛ obi akɔgye bosea Mentee bi da. ɛde ayɛ ayie wabɔ ka? Wontee bi da? Daabi, mate sɛ obi agye besea abɔ ka, but mentee bi da sɛ obi agye besea na n'ani ayɛ dendeenden wɔ nipa a ɔgyee besea wɔ ne hɔ no so. Nipa a mebɔɔ ne hɔ besea no. Mentee bi da. Nipa a mebɔɔ ne hɔ besea no, wanka nokorɛ ankyerɛ me, wanyɛ deɛ ɛwɔ sɛ, ɛnyɛ ɔno ɔbaa wiase ɔmmɔɔ besea da nyɛ ɛnyɛ biribi da anaa? Ei! Wo a me ne wo kasa no, wommɔɔ besea da? Mebɔɔ bosea metuae. Ma m'agya nkɔyɛ adwuma. Mebɔɔ bosea nti metuaa ka no. Metuaa ka no. Enti wode ka atua deɛ yɛka kyerɛ wo ara no no. Ɛka no deɛ, sɛ mentua anka manhyɛ aseɛ sɛ metua. Matua deɛ ma no. Mentee bi da o. Mentee bi da elder. Sɛ wode obi ka paa na w'ani ɛden wɔ nipa a wode ne ka so sɛ mentee bi da. Nka yɛ kasa dɛ ewiase kasa kasa ɛsɛ yɛsua kasa Auntie Patricia sua kasa na wanyini sɛbe wonyɛ akoraa why. Sɛnea wɔteɛ wei deɛ ɔyɛ yi a ɔbɛbɔ ka. Ɛyɛ serious. Ɛɛ me se sɛnea wɔteɛ yi. Me hu bi da. Ɔyɛ yi a ɔbɛbɔ ka. Mentee bi da. Patricia ne kasa yi ɔyɛ yi a ɔbɛbɔ ka. Oh, ɛyɛ Ma elder nkasa nwie ma. Nnipa mmɔ nsaa kwa o. Sɛ wanya ayie sɛ wowɔ fa afirim na wayɛ invitation cards akyɛ na nkurɔfoɔ bɛsɔre sɛ yɛbaa bɛbɔ nsaa. Suban wei. Hwan na mɛbɔ nsaa? Bɛyɛ dɛ wɔmmɔ ka. Enti me no ɛka no a maame abɔ ɛnyɛ me nwanwa o. Because ne kasa a wɔkasa yi kyerɛ ne su a ɔwɔ. Nyɛ yie ase na wɔne ne wɔfa yere ne ne mma no. Enya. Ɛɛ nkyintum nyinaa ba mu yi. Nkyintum nyinaa ba mu. Suban na wɔkura no. Ɔyɛ yie ɔbɛbɔ ka. Mepakyɛw producer monfrɛ lawyer Francis Opoku ma me. Monfrɛ lawyer nto ahoma no so na menkɔbisa no sɛ obi de obi ka na wɔde kɔ court na wansi court dan mu hɔ da na sɛ court no bua yɛse default judgement a Na sɛ kɔɔto bua sɛ nipa no ntua sika no na nipa no ntua a, mmara bɛn na yɛsan de we no? Because deɛ sister yi yɛ, ɛsɛ ɔda mu, ɛsɛ yɛkye no na yɛsan de no kɔ kɔɔto biem, appeal no yɛsan toatoa so. Eti momfrɛ lawyer Francis Opoku mma me na na sɛ ɔno yɛnhwɛ kora mmara a wamu Ghana mmara wamu Ghana sɛ aban no. kɔɔto frɛ wo Ose menkɔ. Wose menkɔ na ayɛ hwan? Yɛbu asɛm, ose menyɛ. Na woyɛ hwan? Ɛnti kɔɔto frɛ wo se menkɔ. Ah? Mehu bi da, maa Lydia. Mentee bi da. Ɛka ni ɛden. Kyerɛ sɛ, na mese abusuapanyin a na ayie no gyina no so no ɔwɔ yi. Wei ɔgye ayie no ankasa bɔ ne bo o. Abusuapanyin a ayie ba a yɛn nyinaa nim sɛ ayie aba fie, abusuapanyin ne mma ne hwanhwanfoɔ no, wɔn wɔ he a Sista Pat agye adeɛ wei ataa n'ani ase a seesei waba abɛboro nnipa yi. Ɔho, na yɛreka suban, suban ɛte sɛ nyinsɛn, baabi a wode fa a, saa ara na ɛbɛba. So ate aseɛ? Enti party ei, w'ano ayɛ dendeenden, anɔpa, wo kae. Well Lydia, maame mi twa w'ano a na Mate. message bi aba ase kwaku Okay, yɛ boa what? Facebook ɔse maame no wafa biribi wɔ fam adi anaa. Ah, ɛne ɛbɛyɛ sa. Cause nsɛm a wɔka no ɛmfa kwan mu, ɛnni mmara mu. Wote Ghana ha sɛ asɛm asi yɛde waba court. Wose court afrɛ me menkɔ. Deɛ yɛkaa sɛ bra bɛyɛ nso nso so mentua. Ɛna yɛafrɛ wo nso so ne yɛka nso so nso so a, w'ano dendenden. Wei ɛbɛyɛ dɛn na obi ahu wo mmɔbɔ? W'ayie no sɛ wobɔɔ ka a, ɛyɛ sister, wo ankasa na woabɔ ka. Facebook foɔ no bɛku me no. Bernard Mensah ɔse killer ntua. Ɔse killer ntua. Maame, wohwɛ. Maame, ahwɛ a wo ɔde ne mo ma wo na woammɔ nsa a, ɔbɛ abɛdwo so. Ɛyɛ serious. Ɛyɛ very serious. Jollof no. Asɛm no me. Ɔbɛ abɛdan wo ka. Mentee bi da sɛ wobɛde kanea bɛfrɛ no w'ani dendendendendenden. Lawyer Francis Opoku, me ankasa me lawyer, boss, good morning. Good morning, me nua baa. Lawyer mpakyɛ apom bɔkɔɔ deɛ. Isa Daroma, ɔma ade akye yɛn. Yɛda Nyankopɔn ase. Lawyer, yɛwɔ case bi da yɛn anim na ababaawa bi a yɛfrɛ no Akua Dankwa, ɔyɛ funeral decorator, ɔsiesie funu. Ɛna wakɔ akɔpɛ besea de ama Madam Patricia Baa. Na wɔn yɛɛ yie no wieɛ over 8 months nie, Patricia Baa mfa sika no mmerɛ na ɔde kɔɔ court. Na mepakyɛw momfa court document no nto TV no so ma me. Court no abua asɛm no wɔ berɛ a Patricia wankɔ eh, court hɔ nom. Enti wɔn se wɔn ayɛ default judgement de ama asɛm no. Na wɔn hyɛɛ sɛ sika no wɔnkɔ nkɔtua. Wantua sika no according to judgement no, wɔn de interest koraa mpo ato so. Na seesei a yɛfrɛ sister yi, Wayɛ audio de ama nipa no a ɔde ne ka, Akua Dankwa no sɛ sika no wode no akɔ court awie nti wontua o sɛ dɛn. Kyerɛ sɛ nsɛm a ɔkeka no ano ɔden. Yɛpɛ sɛ yɛsua adeɛ kakra. Sɛ yɛde obi kɔ court na sɛ wamma a, yɛwɔ mmara bi a yɛde twe no ba anaasɛ yɛtumi bua asɛm no wɔ n'akyi. Ah, me nua baa, meda ase. Eh, Ghana ha mmra no, eh, ne procedure no, sɛ yɛde wo kɔ court na court nkrataa no sɛdeɛ ɛfata no, yɛnya wo de hyɛ wo nsam sɛ asumasi de wo akɔ court. Court nkrataa no a yɛde rebrɛ wo no, wohwɛ court krataa no anim a, yɛtwerɛ animu sɛ yɛama wo nnam mmaako mmaako nwɔtwe, 8 days, sɛ fa bɛyi w'ano anaasɛ fa krataa bra kɔɔto sɛ ebi a krataa no yɛde brɛ wo no wo nsa aka na woboaboa ho abɛyi w'ano. Yɛ a mmerɛ mu yɛfrɛ no appearance no. Sɛ yɛde krataa no brɛ wo na 8 days no so akyi woamfa appearance no ankɔ ankɔbɔ krataa no court no amanneɛ sɛ krataa no yɛde baeɛ no wo nsa aka, anaasɛ wode appearance no kɔ ɛka kyerɛ court no sɛ wo nsa aka na woboaboa ho abɛyi w'ano, yɛ a yɛfrɛ no defence no, na sɛ woamfa defence no so ankɔ na court no twɛn ara na woamfa amma a, court no bɛfa no sɛ wonni ano yie biara wɔ asɛm na yɛde bɛ ɛde bɛtoo wo so no so. Nti no court no de boa asɛm no na wama nipa korɔ na ɔde n'asɛm baeɛ no wagyina adaka mu na wakyerɛkyerɛ mu. Ɔkyerɛkyerɛ mu na sɛ ɛtɔ court no aso mu a, court no ɛnka sɛ woamma abere a wo nsa aka krataa no. Nti no Ghana mmara no ɛnyɛ adwuma. Court no bɛbua asɛm no de atia wo. Saa ne teɛ. Na mepaakyɛw, sɛ court ne bua asɛm no etia nipa no a odi fɔ no a, na sɛ still ɔmo ama no ɛnna bi sɛ wɔnni so mfa nyɛ nhyehyɛeɛ na ɛka a wɔde wɔn tua, sɛ wɔantua no so, mmara foforɔ bi wɔ hɔ a ɛsan we no anaa? Mmara foforɔ bebree wɔ hɔ. Deɛ ɛteɛ ne sɛ nsamansɛm no, sɛ court bua asɛm no wie a, yɛfrɛ biribi enforcement, sɛ wotu anammɔn na wahyɛ court bua na obuaeɛ no mu kena, ɛne sɛ deɛ wose court nyɛma no, wotu anammɔn no hɔ akɔgye. Nti sɛ court se ɔntua sika ma wo na court ama no date bi sɛ ɔmfa ntua sika no, anaasɛ mmerɛ a time a mmerɛ ahyehyɛ no ɛso na sɛ wɔantua a, wobɛtu anammɔn. Na normally deɛ wobɛtumi ayɛ ne sɛ sɛ nipa no wɔ agyapadeɛ a, ebi a ne dan bi na wonim, anaasɛ ne kaa bi na wonim, anaasɛ n'agyapadeɛ bi na wonim a, wode saa nsɛm no hɔ akɔto court n'anim sɛ mɛgya court, wobu ɛka, wobu judgement ɛka kyerɛ maame asoma sɛ naawɔtwe 2 ɔntua 2,000 ma me. Naawɔtwe 2 no apa ho, bosome 3 nie ɔmfa 2,000 ne mmae. Nti mesrɛ, car number 641310 ɛyɛ ne dea, nti ma me tumi na menkɔtɔn na memfa ntua me ka. Court na ma wo tumi na wode akɔkye car no na wabɔ ne donkomi na wode atua wo ka. Saa na mmara no teɛ. Na ɛkɔba sɛ nipa ni ni agyapadeɛ biara nso ɛ? Ɛno deɛ, ɛbɛyɛ difficult because ɛno nti na sɛ wode obiara ɛkɔ court na ɛyɛ sikasɛm ɛdeɛ a, ɛsɛ wohwɛ hu sɛ nipa no wɔ agyapadeɛ, because nipa no nni agyapadeɛ a, ɛsɛ wohu sɛ bi a nipa no ɔwɔ bank account bi yɛ sika dam yɛ a wobɛtumi akɔgye court krataa na de akɔ bank hɔ na court no de sika krataa na ma wɔ na bank no de sika no abɛtua, anaasɛ wɔ agyapadeɛ. Sɛ wokɔ siw obi a ɔnni agyapadeɛ na ɔnni sika wɔ bank na wonnim ne ho biribiara deɛ a, ɛnokorɛ ni, enforcement no bɛyɛ ɔden because court no, civil matter no, sɛbe yɛnkye ɛna yɛnto twɛdeɛ ne yɛde agye ho sika ne yɛnsɔ nipa n'ataadeɛ mu. N'agyapadeɛ ne yɛde tua ne ka ne ne sika. Nti sɛ wode obi a ɛkɔ court na yɛ sikasɛm ɛna ɛda mo ntɛm anaasɛ biribi na ɛda mo ntɛm a wopɛ sɛ court yɛ ma wo deɛ a, ɛsɛ wo make sure sɛ nipa no ɔwɔ agyapadeɛ a court no bua na sɛ wɔamfa sika ma wɔ a, wobɛtumi atɔn na ade atua ne ka. Na kyerɛ sɛ Ghana ha sei no, sɛ woyɛ kaprɛma a na ade obi ka na ɔde kɔgyina mmara n'anim a, na wonni agyapadeɛ, wo nso a wo bank account emu yɛ hwee sɛ me deɛ yi deɛ a, na kyerɛ sɛ kila ntua anaa? Ɛno deɛ, ɛbɛyɛ di na sɛ agyapadeɛ no na yɛde tua ka, because sɛ ebu ka ma wo na wɔantua a, ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛtumi de watom. Ɛnyɛ case yɛde tum no bi nyɛ bi ne no. Ɛno mmerɛ mu no ɛnyɛ criminal case. Criminal case ɛyɛ police asɛm ɛna yɛtumi de wotum. Emu sɛ wode ka paa sɛ wa sɛdeɛ woka wakɔbɔ bosia na sɛ wɔantua na sɛ court bua na sɛ wɔantua deɛ a. ɛno deɛ ɛɛ ɛbɛyɛ den. Deɛ ɛteɛ ne sɛ ɛɛ sɛ nea ɛdi 10 years, 5 years, 2 years, 3 years koraa na abɛnya agyapadeɛ a, anytime bi abɛnya agyapadeɛ no, nipa no bɛtumi ataakye wɔ agyapadeɛ no, wagye ne sika. Aha, ba sɛ tam ne bu a judgement wonya agyapadeɛ deɛ a, ɛbɛyɛ den. Aha, nti na da biara wokɔ lɔya hɔ a, lɔya no busa sɛ nipa no a wode ne kɔ kɔɔto no, wonim n'agyapadeɛ bi, in case sɛ kɔɔto bua sɛ yɛnkɔgye sika no a na wantua, ebɛtumi atɔn ne biribia. Sɛ woyɛ saa homework no ansa na wode nipa no akɔ kɔɔto, anaasɛ bia wone ne bank account bi a wɔ sika bi wɔ mu a, ansa na watumi atu saa anammɔ saa na teɛ. Yo, papa lɔya, yɛbɛda ase papaapa na yɛde wasi na. Maame, nka nkyerɛ, maame, nkyerɛ mu biom. Agyapadeɛ no, ɛnyɛ asase ne kaa nko a. Sɛ nipa no koraa ne nneɛma a egu ne dan mu no, mmerɛ mu no, court bi ama otumi de abɔ awura ne dan mu ama ne fridge, ne TV, ɛɛ ɛɛ watumi asesa ne nyinaa akɔtɔn. Mmara no sɛ ne mpa a wɔda soɔ, ne mpa a ɔda soɔ ɛna wontumi mfa ba, ne nkonnwa, ne fridge, ne mobile phone koraa wotumi gye a court ɛmo watɔn. Na atua wo ka. Nti nyɛ sɛ agyapadeɛ sɛ kaa nko a anasɛ asase nko a, na mmom ne dan a ɔda mu no, ebi a ɔwɔ biara, ne nkonnwa ne ne fridge ne biribiara no, wotumi kyerɛ sɛ ɛyɛ ne deɛ a, court tumi ma wo tumi ma akɔsesa ɛde kɔgu awia mbɔ ndwom kɔmɛtua wo ka. Oh, okay, na kyerɛ sɛ anidasoɔ nsan. Oh, dabi, anidasoɔ nsan koraa. Obiara ni hɔ a ɔte wiase a sɛbe bibi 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 ketekete ni ne ho. Obiara ni hɔ gye sɛ bi a, I don't know, obiara ni hɔ, because anyɛ hwɛ koraa wobɛnya biribi ketewa bi a wode bɛte ka no nso, biribi a so na ɛnso koraa wobɛnya biribi ketewa bi de ayɛ dɛ ɛde, because obi a watumi akɔbɔ bosea, ɔyɛ decorator sɛdeɛ wokɛ no, akɔbɔ bosea no deɛ, kyɛ sɛ ɔyɛ adwuma, wɔte dan mu. Nti nipa no a ɔkɔbɔɔ ne ho bosea no, ɛnhwɛ baabi a wɔseɛ na ɔnhwɛ ne dan mu, ɛnyɛ hwɛ, wobɛnya flat screen TV wɔ hɔ na wama kɔɔto atɔn de ate ka no so bi na wakɔ so ahwɛ n'agyapadeɛ kɔfom sɛ ne mobile phone koraa wotumi gye a, afei wotumi hu a, na wotumi hu mobile phone a wotumi de sika bɔ a, kɔɔto ma otu no yɛ atɔn na ɛde atua ne ka. Okay, nti lawyer, in this case no, sese court na abu awie, hwan na ɛsɛ otumi yɛ nhyehyɛeɛ ma yɛn enforce bɔ wura ne dɛm sɛ oni agyapadeɛ bi a? Maame na ɔde asɛm kɔɔ court no, ɔno ara nkɔ court hɔ. Mmara wɔ hɔ, ɔkɔ court hɔ na ɔkɔhu registrar na yɛdi odi asɛm no a, ɔbɛkyerɛ ne kwan, anaasɛ ɔfa lawyer a, lawyer no bɛkyerɛ ne kwan. Mmara wɔ court hɔ a yɛahyehyɛ, Ghana mmara a yɛwɔ, kwan a yɛfa so a wotumi de dan ɛka no. Sɛ wonni lawyer a, mmara no ma kwan sɛ wakɔhu the registrar of the court na registrar no akyerɛ wo kwan no nyinaa na wafa so. Sɛ wowɔ lawyer nso a, lawyer no bɛyɛ nkrataa a ɛfata na ɔde akɔ court na court ama wo saa tumi no na ɔde atu anamo a ɛfɛ no enforcement no. Yo. Saa na ɛteɛ. Lawyer, yɛbɛda ase papaapa. Ɛdɛm ase paa, Nyame nso nka mo. Yo, Lawyer Francis Opoku Esquire ɛna yɛtee ne nka no, kyerɛ sɛ wakyerɛkyerɛ mmerɛ ne mu. Na Facebook foɔ no, ɛnɛ mo make me day papapapapa, ɛnɛ mo make me day. Mama Ga ɛmɛfa wɔse saa nipa bi sei na ɛma duabɔ duabɔ basabasabasabasa. Ɔsɛ paralyze her to death na ɛsɛ bubu ne gu fam. Ɛyɛ mo adwemmɔne wɔ mo tiri mu o. Mese menyɛ na Facebook foɔ no, mo nyɛ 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 na mo make me day. Nyame ɔnhyira mo papaapa. Ɔba pa ɛyie a moyɛ ɛyie yi, abusua panin wɔ yi. Abusuapanyin no too ne ho so no kwan sɛ ɛnɛ baeɛ yɛbusa no number, yɛfrɛ no, ɔkɔ aburokyire na ɔwɔ aburokyire na ɔbaeɛ. Anti ofiri aburokyire na ɛbɛyɛ ayie no, na ɛyi aburokyirefoɔ nyinaa wom na Ante Patricia, wo nko a wagye atan w'ani ase akɔgye ɛka ato ho so. Nti yɛfrɛ yɛ so ɔtu kwan, ɔkɔ, ɔsan akɔ. Eti deɛ lɔya ɛka no, yɛbɛdi Ghana mmara no so. Enti na woka biribi. Ɛna efie no a ɔbɛkaa sɛ ɛhɔ yɛ ne fie no, ɛma judge ɛma yɛwɔ da ma yɛde ayi kɔtaa ho sɛ nka yɛnkɔtɔn. Mo de ayi yɛ dɛn? Ɛnka ayi, wode ɛbɔ din ka biribiara. Yɛde paper kɔtaa ho. For sale. For sale. Okay. Nti yɛkɔduruu hɔ na ehuu sɛ saa ɛnyɛ ne dea. Hey. Na sɛ nka moyɛ auction sales koraa. Ɛna maa no de tu firi hɔ no a yɛnhu n'akyiri akwan bi mu no. Yɛ sɛ munim baabi a ɔwɔ. Sɛ yɛnim baabi a ɔwɔ. Nti Ɔbaa pa Patricia, wo sɛ wote TV ho a wohwɛ Lawson TV, yɛ deɛ yɛka akyerɛ wo, baabi a wohyɛ biara no, Ghana ha sei, hintabea biara ni baabiara. Eti wode ka, wo so wobɛtua sika no, yɛmfa number mma wo a, yɛwie a, producer de number bɛma wo ama woasɛnde sika no bi de asi so. Sɛ ne nyinaa koraa no a, fa bra. Na ɛnyɛ saa a, yɛbɛhwehwɛ wo, baabi a wɔ biara no, yɛbɛhwehwɛ wo na yɛde wo akɔma mmara no. Onipa a wotumi tena Ghana ha, wonim sɛ Ghana yɛhyɛ mmara kunini, mmara kɛse ase, na yɛafrɛ wo wɔ kɔɔto woankɔ no, saa nipa no mesuro wo. Nnipa a wode obi ka na yɛafrɛ wo adan wo ka na w'ani ayɛ dendeenden sɛ bio sɛ awia bɛyie, saa nipa no mesuro wo. Enti meka akyerɛ wo sɛ wo so wobɛsɛnde sika no de ama producer a, yɛbɛfrɛ wo na woasɛnde ne sika ama no. Ɛyɛ ka na wodeɛ. Sɛdeɛ woka no a, wo so ɔkafoɔ didi. Wo suban no deɛ ɔkafoɔ didi. Ɛnwom bi akoa bi ɔse, mede obi ka, ɛnso mekɔdidi. Me ma kraman ka me abra aba da me nkyɛn yoo. Me fie wura muna n'anim tumm nanso menhwɛ no koraa. Mewɔ me fufuo papa bi anɔpa tutu ne apɔnkye krakra. Asuban no ara bi na Patricia, ɛnwom tuni no, ne suban no ara bi na Patricia wo portray yi. Nti wo deɛ waka sɛ ɔbɛtua, ɔbaa pa, ma yɛma no benefit of the doubt. Case no anya akɔ akɔdi court, ɛnyɛ saa deɛ anka yɛ, yɛn nso yɛwɔ maximum force bi wɔ ha a yɛde yɛ yɛn adwuma but yɛmmoa na yɛnni mmara no so. Why? Nti case no, case no akɔ akɔdi court awie, yɛnhwɛ na yɛnhwɛ ma enforcement no ɛnyɛ adwuma. Why? Alright. Nti ɔbaa Patricia, ɛna maka akyerɛ wɔ no, yɛn nka yɛyɛ wɔ yɛ minimum, ɛnyɛ maximum koraa, woka wei. Nka yɛ minimum one a yɛde yɛ yɛ adwuma wɔ ha but anya akɔpue mu wɔ court ama court abu awie no yɛbɛsan akɔ yɛakyi na yɛne court no akɔ akɔhyia na mmerɛ ɛsɛ yɛde wew no yɛde bɛwew nti wodeɛ tena TV no ho na hwɛ na ade kaa yɛ ho kadere na yɛ aniɛden w'ani dendendendenden nka w'ani ɛden na ade atua wo ka nka wo ti wo picture mɛtɔ TV so. Abusua yɛakɔhwɛ video no aba na sɛnea medi kan ɛkaeɛ no papayɛ asa na obi a ɔba abɛgye besia wɔ me hɔ wagye sika no awie de akɔyɛ wei yie ɛka aba me deɛ ɛdeɛ na ɛfa me ho me sika na mehia. Me sika na mehia na menhu obi a ɔde obi ka a wayɛ dwɛɛ sei da. Wo a wode me ka a ɛyɛ sɛ wokorɔkorɔ me ne me kasa in a way a me mɛyɛ dɛ mɛgye ato mu anaasɛ mɛto me bo ase de ama wo no, wo mmom wokeka w'adwene de akyerɛ me. Wokeka w'adwene de akyerɛ me enti woka kyerɛ maame no sɛ ɔnkɔbɔ dua no, wohu no sɛ ɔkɔbɔ wo dua a ɛmma mu anaa? Yɛ maame wankasa yie. Wodi obi ka a, to wo bo ase, nya ntoboaseɛ ma nipa no. Hu the way a wobɛdɛfɛdɛfɛ nipa no. Fa w'ano fa nipa no ho na nipa no nyɛ dɛn, ɛnka n'akoma nyɛ dɛn, ɛnto ne yam. Na ɛnyɛ sei na ɛsɛ sɛ wo ne nipa no kasa. Asɛ the way a ɔkasa no, asɛ ɛyɛ maame no a ɔte studio ha mmom ɛna ɛde ne ka. Woakɔyɛ ayi awie, ɛka aba a, ɔno deɛ ɛmfa ne ho. Ɔno, ɛmfa ne ho. Deɛ ehia ne sɛ wode ne sika ayɛ dɛ? Abrɛ no. Na mennim deɛ nti a ɛnti na MFK ɛne n'abadwafoɔ kaeɛ no. Wagye ayie no ataa n'ani ase ntia. Because sɛ abusua panyin wɔ aburokyire a, dɛn na ɛkyerɛ sɛ sika anaasɛ bese a wakɔ akɔgye wɔ maame wei nkyɛn no, wontumi ntua ne sika mma no. A watumi ama maame yi de wo akyi, de wo akɔ court, de wo asan so abɛtena ha sei, adɛn? Woanhwɛ koraa na ɛyɛ sika kakra a wobɛtumi de just a day mpo atua de ama yɛ maame no o. A wobɛto wo bo ase ne maame no akasa, even MFK ɛfrɛ no, hwɛ the way ɔne MFK koraa ɛkasa. Ɛpa kyerɛ sɛ maame no n'emu n'anum kasa ɛnyɛ den, ɛnyɛ. N'anum kasa ɛnyɛ. Nti ɔnhyɛ no nso, ɛbɛnam because of adeɛ wei nti ohia mmoa, owu, ɔde ewuo mpa so na owu na ɔpɛ mmoa de efi obi nkyɛn a, nipa no ɛmmoa no. Because deɛ ɔreyɛ no ɛmfa kwan mu. Ɔnyɛ na ɔmfa maame no sika no mma no. Na ɛnyɛ maame na ɛkaa sɛ ka mbrɛ yie no ase. Sɛnea MFK kaeɛ no, issue wei gu so ara wɔ court. Because asɛm wei deɛ, sɛ wɔn antumi angye sika wei amma maame no a, yɛnte aseɛ. Because wode me ka, nya the way a wo ne me bɛyɛ dɛ, wo ne me bɛkasa na magye ato mu sɛ oo, mɛtua wo sika ama wo. Na nneɛma na ɛnyɛ den, ɛnhyɛ da ɛnkɔ yie sɛ mebɛgyee sika, mebɛgyee sika na ɛnyɛ adwuma na mede kɔyɛe, ɔno deɛ ɛfa ne ho bɛn? Woka si decoration ɛna wambɛyɛ ne yie ɛna ɛno deɛ ɛmfa ne ho, wayɛ n'adwuma awie. Anka that moment sɛ anka moyɛ yie na aka kyerɛ ne sɛ decoration na ɔyɛɛ no ɛɛtan a, ɔhɔ obetumi ayɛ den ayi. Enti mɛmbɛka kyerɛ wa wama wo sika no nti no, Wo deɛ ɛno ɛmfa ho aka sɛ na decoration no na ɛnyɛ fɛ na ɛkɔfa he kɔsi na anka woate sika no so, daabi da. Wayɛ adwuma no awie, fa ne sika ma no. Besia no a wobɔ wɔ ne nkyɛn no, fa ma no. Ɔnsua the way a ɔgye sika wɔ obi hɔ a, ɔbɛto ne bo ase ne nipa no akasa. Mo a mogye sika wɔ nkurɔfo hɔ na asɛ moyɛ dwɛɛ no, monhwɛ yie. Monhwɛ yie. Nti yɛmfa no sɛ maame yi, ɔno nso kɔgye sika no wɔ obi hɔ a, ɛdeɛn ɛna ɔno nso pɛ sɛ ɔkɔka kyerɛ nipa no? Ayɛ na ebinom yɛ dwɛɛ saa. Woagye obi sika, wobɛhu the way a ɔne nipa no bɛkasa no mu, monyɛ o, hwɛ the way a ɔne nipa no kasa. Yɛfrɛ ɔbaa TV no so koraa no, hwɛ the way a ɔne nipa no kasa. To wo bo ase na ɔne MFK koraa nyɛ dɛ, ɛnkasa ɛ. At least ɔne maame no kasa mpo anka ɔno koraa bɛyɛ dɛ, ɛbɛte ase. Kɔɔte san so frɛ wo san so mma. Nti yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Ɛnyɛ obiara na ɛsɛ ɔwosɔre a woma ne sika. Obi wɔ hɔ koraa otumi gyina nan mu ma obi kɔgye loan. Edu hɔ sɛ obetua a, ɔmpɛ sɛ obetua. Obi wɔ hɔ, otumi gyina mu ma obi kɔgye loan. Owie a, na nipa na ɛyɛ dɛ, ɛretua loan no ka. Nti yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Mo a mode nkurɔfo ka no, monhu the way a mo ne nipa no bɛkasa de afa. Wo deɛ yɛ ɔbe no, at least wo deɛ ka asɛm a ɛbɛma n'akoma ayɛ dɛ, n'akoma atɔ ne yam, na ɛnyɛ sɛ ɔbɛ wobɛtuki cheek de ama nipa no. Nti sika wei deɛ maame no ofi soro ba fam, yɛbɛgye sika no de ama yɛ maame. Because the way ɔne no rekasa no, ɛmfa kɔ ebusua aha ɛna mede mo ɛbɛsi. Story wei biribi bi a ɛbɛfi akyire ɛde aba biara no mede ɛbɛba abɛso because sika no deɛ ɔyɛ dɛn a yɛbɛgye. Sɛ yɛ dan no koraa no wayɛ lucky sɛ ɔnte dan no. Nka dan no na nka yɛbɛtɔn ɛde ama yɛ maame. Because wanyɛ adeɛ. Yɛmfa story wei ntu yɛn ho fo. Yɛmfa ntu yɛn ho fo. Ebusua ɛdeɛ a megye so a ne kaa akyire maame yi asi ɛne se. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Papa.